saw a man traffic the same animal and Nkroanza in summer sorry and a fee na big people so and a cookie any more fee and Adaroma mejemusu bro. Yes also but down where the kakramai. Adaroma your friend Nana Atafosu Owusu Ababio. Me na me Nkroanza Asantehene na emprempre na me kasamafo de man Nkroanza mahema ene adehibusua ene yebabegina yewura anim. Nkroanza nkwanya samane de ene asam kra asam e wono dada fane sa fe no bibere ya asam kra emu ka fa waka kra ni chimu ka ka bona ka fa dada amen. Sabi bro nan campaign for say opanyi dware wi a nanka nsuo asa nti yeye asante fo na ye na ye nhihye mu ne enim die mu yaje atumu se eba ahensem a sebe otikriwe ne brare na se tutu ababi opem so die obeka no sebe bro obi nyi akire nanka obi nyi akire no nanka minyanka menkyerem bebrebe na emom se mabusami for the purpose of motive fonti ye beka bibi kakra bi de etie nyina ne se eye 2017 mechire July 31st na Nkroanza adehyikonwa mechire bafopim agudwa no etoye na Nkroanza mahema na anu ya mobeboa ma ye beta yewrachi ma yewra besie no odeto na dehye nyina anim se biebru se aso no ebu a yetwa bi edepomam enti se okatachie ekọ nekra achidi a na ewo se pe obi a obeso okatachie etuo mu no na ahema fa amamre ne amane ekwan so ediyi obi a na yefre no Benjamin Yakodom na eho no de no kwasem ni nyame anim ne se yi no no na nifa je ne tumu na chidom je ne tumu Asantehene je ne tumu Pimase hene je ne tumu chidom hene a no ho samre no eje ne tuwa na eho no de na nanum konwasofo no dodo na eje ne tumu akire na bafo ankobi ahene enso so epeja abrante a ene yewura ageno atumu wa he ma no yeso ano na ekofa nchinyuahye oba ya emfie bebrebe ni ayemanso a mo amanya akwanya akọ social media no de mahuno se wasai akire Nkroanza ama yasoa no a wokoba bia ofa no ho te se Nkroanza man hene a nano a se be yewura eba besie ne yire ewie ye kura na de chenye na independent candidate a owo ye free na opa ntoma okate sword apa dwumadie bi ho ntoma anu nyina mu oteti anempaboa mu de koye se Nkroanza man ehene na nano ya wada ye babeda ase ewie na yewura hye se da bi ene Nkroanza pam no cha no obechi no na sebe dede ho bia no na eto atwa eno na ne edian bepie opemso anim na opemso sebe ebru sebe nyaado Asantehene sebe obi ne no ni achinyigye eba ahensem mu dia de obeka no eno na ye nyina yaje atom sebe na ahema ye nyina ye di na chi ame ka sei obi anim se na bidi na ahema achie no ne obi beka se nkuguo aba amaye no eye nkuguo aba amaye de na mom mi amidi na ahema achi na menim na ahema ene de na oka no enye nkuguo emfa emaye de nti ameka se enye nkuguo mfa amaye ne se ensam ihya ase no de na ahema ka ye nyina ne se ono de asamaba ode aba betu ni wura na se tutu anim enti na titafo nyina obi anka na komanto ne yam na ye ntwen kopim se yewura befre asem no na de yewura be ka se obeye no yewura enye de yewura be ye bia no so eho na ne yere ono so ogina oka sa asem we empen bebrebe sa asem na so enenne yewura agina se for the purpose of asumdue ene Nkroanza mpum 20 de mpanyimfo ne ye no ewo mu se entwa ye de enya amamre ene anye amane nanso sebe ya asumdue ebeba ewo Nkroanza mamu no ye nyina yenye ade baako na ade baako no ye no enya ntitimu enya afa ne ye beka se akwaha ankwaha ntitimu abada bi Prince Kwakusura ne yewura age ne tu mu ne no ye nyina edi adanse na ahema so di adanse se na oye de hye enti sebe mpanyimfo se anibo a ekotrem enti se yewura ade na no ato Prince Kwakusura so a na ye ne edi na ahema achi no ye nyina ye je no fel so ya asema da bia na ye ka se de yewura de be ma ne bia no ye de ne nyina be ka bom na yabu Nkroanza man ne enso anim de yensi ye
ya ho ɔden ane yɛde ta na ahema akyi no yɛde aba bɛta ɔno nso akyi ama yɛtumi ayɛ ama Nkroanza ayɛ fɛfɛɛfɛ enti ɛnɛ deɛ asie nyinaa ne sɛ yɛwura sɛ bɛyɛ asomdwe bɛba Nkroanza enti no yɛn nyinaa yɛnka mom na yɛntae this year Prince Kwaku Soro akyi na adekyeɛ ɔmmra na ɔmɛsi bibi nkyerɛ Asantehene na ɔmfa Nkroanza ɛfa nhyɛ ne nsa. Mira mami misao ebra na Asantehene ene nananom achiame hene wo mudi nkomo no wo fra busua panin bisa ne se dehye no a wo kan wo bondin Kwaku Soro no wonim no o se mu se onim no wate ne din nanso onim no omeda ne ho adi enkyere no wobetimi akan si so dua se saabre ye ho yawda so abusua panyum sabe ade awura se mi nkogya me na musikwan so no se wasan a sabe eburu wo kwai ade awura ne Asantehene asam ne ba ye so Asantehene de obeka ane enyina de be ye adwuma enti enne ya ba bedina Asantehene nim agye ko agye baw agye nya ba beduru si yete ase o si ante ase o ebia ye nya akwanya se ye nkyere mu a enka nkyere mu bebrebe na ewo ho ye wura se ompe ne ton ompe ne no a ompe nsem kyere mu bebrebe sabi ebru sabi nya do otwetwe ukunu be ma eduru anwumra wa woto ne da enti ye wura se otwe Nkroanza asem sede ne a ewia e ba be ye ne fie asem enti sabi odene nan ati so eno enti eyiyi akyere bia se abusuapanyi eye ne de se anya ne da na sabi ese de ye wura kan ye no na ye sai atwe ye wura chiame ano ede awofom ye so sebe ye ntimi nye saa enti de ye wura aka no saa na ye nso yafa no ene na me mu akwanya na wo mu anaka ne no wo madwene mu akyemienu na saa bre ye wura aka saa ma bibia to atwa no to wo mofo so wo meka ho na asomdwemra wo mu se enipa bebre wo ho a odehye Prince Kwaku Soro a na ye wura agina tumi waye wo mu bone ahinsam iba ye waye wo mu bone bebrebe emprempren de ebeye dene so obi beka se enne ya wayi afri ni trim na mom eye afutuo ana yade be ma ye ho se opem so anya aka se awie sebe ye ni abetra yade ane abrabo ebetwema nso hwan ene se okwako ne yewura na se tutu akodi asunsum sebe ebru sebe enya do osumwa ukoto owuo mpa so enti entimi ne yewura ni asunsum enti obia na supo hini no obia asem we anwie yi ama no obia na de ohwehwe amamu no yesere obia se obia nyimfiri ni trim na ye nyina enya baako sede medin kaka ye no ye wonipa bi wo ho a mu ko social media mbehu oma ye bo wo mu ebia ni papa ye waji bi nsa waye noma bebrebe ade atia sebe ye ne ekodi Nkroanza hima achi enso sebe sede na hima atiase a oka sede ni kunu beka ena ye mfanya adwuma ena ni kunu akasa awie ye ni tumi bia ye de be yiyi akire enti ayaseda ena ye de mo opem so se enne kura anye ko ne bra na aye boko ye dan Nkroanza ma nyina se emfie ko ben se emfie nkunu ni sebe nipa ba akokura kra anhwere ni nyina ye ebuo ene anidi a ye wo edema yewura enti se ne yewura akasa awie a eye aseda ena ye de ma yewura dini bi madam Wadaruma efremi na atafosu owusu ababio Nkroanza asama ene